enrano eye a friend say invitation ye dey come out here. What they say? Into your hand, they won't make a force. So the invitation they come man. So I bread so once for something was for my own to make a baby. And what's man I him for a catcher say 94.1 for a catcher say 1 not just a room to be still. A second are the cosino. And I am for us catcher say Nana Tobra say I was a penny Munkoye. Na him for no kurano free because I him for mu to baby. I woman can hear boy at him DJ 94. And in Yama be pre basa adiano. Asante so and one asante ya him. Na say mo sorry na mo twe camera na mo di ohin we atam na mo di ohin we atama. Enunti obi anso so ampen gwase na mo so ma twe ho. Yesi abusuya mu abusuya panyin na akoye wayi ono abusuya na mokoye wayi 94.1 omatwe nko na koye wayi asama no yesi ebise wo mukochi asantene na ewu twa ntrosa sa ne man enye ye we ya mi hu se yesi obi abusuya mu na obi koye ye na obi a onye abusuya ni kura age yi ata ne ni ase ne atam didi ene ne ma ense manso de fie kura nye manso no ne ye kwotwe nye manso asem ne ye ka yi asem asema na da ho ye manso de emse obai mai mi mo ana motam abusu apanyin le kokot nye mo kura me hu se yatam abusu apanyin kokot mo de na ko ya kan wi yesi mani mi no omumra ekuna ba kono udi obusu apanyin na kokot enti ada se wo no obeba be pana chew so obepana chew so ompana chew obusu apanyin pe ho asem ose monkoye nyina monkoye yi. It is up to us. Postmortem de frititi yenso ya ma ko say postmortem koye enne kura me say wo be ya me enko nkran ne enkoye ne ko fa nko for ne enkoye sisi die ba dibiem ana say something ne say me yeye something nka bibia me sramo nko fa bibi nko hye manhia no no nka bibia enti eyiye no de e ba so me de e ba so so si postmortem and e postmortem eye niema na okofa free no ho de wo ka no okwa no akosesa niema na free no ho anu no akoye ne postmortem oye postmortem no wia it wotem ayi ne de ko eye tie we ya tambia satan be na mpese esie no satan be ene be ye sika abusuan so yesimu nyina mu nkamum Mumra emeka ho sika sem na mo pew sade na mo pew ye wie ne kogu a musika ni mo nchake mo nya de mbaye na ye nya space ni ntumi ko ye de esese ye eno so na dan tokwa dia dan tokwa so mo nyi wo mo nya abusuafo o mo nso na ekon tokwa buzabani na na pa akoso hene mo masena obabi ya say no 94.1 enu anapatututu na the command because there is so delay no enu ana cars no bae etiese na ye de omo ko mmemme ma omo no ono kura na ekosin ho che anopa be nunsia na me wo de chia me ho ono amabo na mane ono kura me bo na mane no so won kran nti be kwa me fa mane chia me me so me de mane chia me 94.1 won chia me jemfi jeben wo baba yara agopramai so wa na ebeye no masa ye ba ko ya de to a ye de to akopem de ba de pa na mai wo mo pe se ye sika na wo pe se ye ntuma na wo pe se de ye me ncha ntuma me ncha tale me ncha ka ye nyesie ni wia asa dia ka ono ananu asema okaye ena ekoye adwuma me yesie na nyam na mekofa na ntuma na mekofa na kawo ana mekofa na bibi sisi abusuya na pesika ena odi sika me hu dia de kodo mo amose mo pesika mo mra ba bi esika no box no wona na ade no nkotena ho mo nkotena o wia na mo agye ade na de mbose mo yesika no mo aye na mo ya so nkwadidi adana me kan se nipa oto na se wanya adwuma na wa wampa osika enye obi eye na okopa osika
ana muhu ana oda na yakun tokwa asa tokwa na ya mu fe na mudi ahemfu atem ka wa wo ye ayi na ohene se wa twene ho efe nti da mi se menhia atwe won ho ana Ezra I say that there's so abahene wa free mu ti ase me nkoye mayi oh da de so abahene na wo no asem no mo de kodan no a wo no mom na no wo kodan da wo se wo tie so me ne bompama nyina na gina ho no wo ka kire ye ye mi ru ne gina ho yo so o ma twe o mo abusuya una ya abusuya pe ni mu nko na mu nkoye mayi eye de se nka ko ye o ye wayi enana ma ba na nana mu wo hihye bi wo kra na mo de tum na ye fe na ye kama na so obi bie na no ana mu dirata abusa lumba nana ba ene bempoma wo mo se die ntipa no mpesa nka mo twen wo se lumba nana ba lumba ne nana ba ene bempoma ono matena se tie die nti mpesa mo twen yie no ne nana ba 94.1 na okasai a camera sin so a ono no se etu ana etu no ne na mu no nyo ne ye nana ba wo ye panyi ho wo mo nyina akoye se as a politics no mo ye buso mo so mo ba buso panyi no o mo so mo ba buso panyi no wo mo na mo ye krede o mo ba panyi mo etu wo nam ana wo kan sama kase e wo TV so etu maami a wo ye nana a maami enu ku ntoko anka be mu awa no mo ko mo judgment no ba white akonya ba ko na we ya na eko na we akọ ojo ko ware no omo esema kadara wana akọ wa na yiri nti wukura wo ye nana ba na asem no ba no ka fra omo no otu omo fo edu kumase yeso ko jina chat se the MPP ni NDC ye rally no ko jina ba ko yenye ne sa ne nana ba no no wan ye won pay for ono mumusa nse ono no sense wo ye ne politics no wo abusu apai mumusa no enti meme dana lumba nua ba bempoma ma na abusuya ebe eye de ye let's abusuya chiem ngese ese ye na on pese ye be koso a wa ma se etumi ye musu bobodua munko bodua se dua de nkofo ba na ebo munko bodua enkwala na wo Canada ka wo se nipa nya ye o masa amsia nkwala na wo Canada Germany ni sa omo nyina ba omo so omo ba ebi de aka omo ba okay omo so omo ba ayemfie o kwala ni nyina twitwa ticket omo ba kwala ni twitwa ticket adisiedie meme da no pa ni funaho nyina no ma ni me nyina ye ready 94.1 edu ye de ya bo omo amane ebi mu enu amu se ma no se ebi betietie ha omo mfa enye sa de no omo abetietie eduru ho no ma e wo omo aho say munim de wayi no mu today is not needed any more questions about this you know meme da wie na match nso e be se papa chi no asori so omo nso ye ya me ka kire omo se me ye mayi me abusu apanyini me duty ni se ye be chie furu no ma wie na wa pese obeye yie o na yire no mie no obi a pese obeye yie o ba bia o fra me na metumi aba ba mentumi ma memba ena o koye we nso mi nsi kwan what the nikoshe forma ma wie ma duma obi o pese koye yie betumi akoye ma wie nti nyame adoma ye de amu ba be kumase efiada na ye be kwa kosie no wo hemfa 13th ye toto esie no esie de se ye kuroma na ye besie no okay yekuro de wunim se yekuro dos ye free paakoso ye free nsuta ye free kuo baby ayi tumi sie 94.1 so hemfa na ye be kwa o ti ase enti omo so o mai ready say ye sie furu na won be kwa kotutu ntino bibi o a ese se yeto yebo ase kakra oh okay entumi enye asem so ti ase because bi ko sie ni furu na so ukotu furu na ye dai ya te se bi mu kasa ukotu be ma police a chew police chiwa be ko jail so mo yes how be for bi funu ne chew ne do ko to jail wa na tell you okay na just for now there mo kata no so because man te say bi so be kwa kutu funu no oh say yakata so yes yakata so bebre say o bambofo ha ko manjia de enti ade be mo ma so ate ente ye be ko pa ko so na nsuta na say
ɛna meka no baabi a mabɔ akyerɛ obi a yɛtumi de ne hyɛ hɔ nemu aso obi bɛka sɛ bi a wɛpɛ sɛ bi a maame da no hɔ ne yɛde no bɛkɔ akoto ne maame anɔpɛ yi me ne me nana paako so hene ka ɛbɛkasa ɛm sɛ ɔkɔ nkra mekɔ no wɔ sɛ ɔkɔ nkra ba yɛyɛ yi ɔma yɛ baabi a invitation ɔsi card ne so yɛbɛsie abusua ebi yɛ bɛkɔ akɔsie no nyinaa wɔ so sɛ invitation card no ɛdeɛ wɔ so no ɛnyɛ nokorɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ adeɛ bi a wɔ so ɛna me se masa ayɛ sɛ obi de n'adeɛ kɔhyɛ tokurom no ɔpɛ sɛ ɔde n'adeɛ kɔhyɛ hɔ na wo so nkɔfoɔ pɛ sɛ yɛbɛwia na wo nso ayere ho asɛ menka ada yi bisa abusua ɛnɛ brada baabi yɛbɛsie kakra baabi wate yɛbɛsie sɛ wɔ so koraa paako so so wonim baabi a ɛde hyɛ mahu nam ka baabi yɛbɛsie bi a yɛbɛkɔ akɔsie paakɔ so ba ebi a abusia pɔte koraa ne yɛmfa yɛbɛtumi ayɛ ne fie wɔ paakɔ wɔyɛ de hyeɛ ɛdeɛ no kɔsie paako so ɛsɛ ohu baabi a ɛbɛsie nti ɛsɛ biribi nti Ezra yɛnka yɛ no ntom ɔduru ɛsɛ paako so yɛkɔ na wobɛdi akyi a na wadi akyiri masa yate sɛ binom kasa nti yɛnkipi nneɛma kakra bɛserɛ wo because ne sɛ ɔmatumi de abɛto social media sɛ yɛbɛkɔ akɔwie funu deɛ menim sɛ funu no yɛkɔwie atwitwa awie sɛ yɛkɔwie akɔyɛ deɛ menim yɛtoto nneɛma nti yɛn nso ɛsɛ yɛbɔ yɛn ho ban yɛbutafani ɛhwan sɛ ɛbenada no pɛ deɛ kɔsi fiada yɛnim baabi a yɛbɛkɔ akɔsie lumba wobɛte yɛbɛka wobɛte ɛna bɛka sɛ yɛda ne yɛ pagya a woyɛ den abɛhu baabi a yɛkɔsie sasa bere bi ɛsɛ kɛ start koraa bɛbɔ ɛyɛ amena o amena deɛ one day kora tumi de bɔ amena kɔnɛ kɔyɛ wɔ yie amena da ko pɛ ɔmo mbɔ amena nyinaa yɛ ne ɔmo yɛbɛtum cement ayɛ no kamakama yɛbɛyɛ ne kamakama apɛ baabi ayɛ museum yɛ no ɔmo yɛ no ɔmo ka sɛ yɛsie ne yɛgya akɔdwo saa berɛ a ɔbɛbrɛ no deɛ wiase nyinaa hu no ɛsɛ sɛ yɛtumi yɛ biribi a ɛbɛkae no kɔdwo adeɛ wei yɛni abere sɛ yɛbɛyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ nkayɛ tete ne mma nketenkete na wɔn nyɛ nyini ani ewu yɛ nyina wɔn bɛba bi adwuma wɔn papa yɛyɛ na nneɛma a yɛde atoto kwan mu sisi a bɛ ne wɔ kasa kura anɔpɛ yi obi afrɛ mi na mi kɔ baabi a kyɛ sɛ yɛn fɛn no ha de ansa mesrɛ wo mpanimfoɔ kakra bɛboa deɛ ɛyɛ da oh sɛ na wa wo hwɛ sɛ sɛ wɔn mo kɔ ntɔkwa ne yɛ kɔfa ne yɛ sɛ ne yɛ sɛ deɛ mpanyinfoɔ no wɔ mbɛdɛ wɔn nyinaa hwɛ adeɛ okay sɛ wɔn ankasa wonim because deɛ yɛ asɛ obi wɔ mmoa bi kura osuro wa wote hɔ nti sɛsi ano saa na ɛsɛ yɛyɛ na nyankopɔn nankasa adura obi ɔsɔ ɔbɛboa deɛ sɛdeɛ nkran deɛ ne kɔyɛɛyɛ no saa baabi a yɛkɔsie no koraa no yɛduru hɔ yɛsɛ yɛma yɛnsie no hɔ ansa na yɛsan dan yɛ ho a ayɛde kɔ independence square na biribiara no nso nyame ɛna ɛyɛ te sɛdeɛ ne nua baa ketewa no kae enti no deɛ ɔmpɛ no yie no ɛduru hɔ a yɛbɛhu ɛnamfo a bɛhyɛ mu a yɛtutu mfuturo gu mu a yɛma ne nkɔ no ɛduru hɔ a yɛbɛhu abusuapɛ yi nso so menim sɛ nyame bɛtaa ne abusua no nyinaa akyi ama deɛ ɛyɛ no ɛtumi ayɛ ama animonyam aba nti saa museum no yɛni abere ho papa yɛbɛsi museum no wɔ he museum no ne nyinaa ba a mobɛte nkɛ kwase otumfoɔ mo nyinaa ba sɛ museum de baabi a obi ka me yam hye me sɛ na abusua pani kura nyɛ lumba yie ya ɛyie bɛ fie kura wo kasa wo se mma mo amkɔ ma de ba we de wagye agyina obi kan ma obi kyerɛkyerɛ mu me ɛyie biara ni hɔ a ɛba a menhu sɛ woyie ba na sɛ wopɛ sɛ meba bi a wo se me a meba mantumi ama koraa mɛyi mu wɔfaase bia na mɛyi obi ama no aba sɛdeɛ ɔhene tumi tu nnipa nti sɛ wonya woyie na sɛ wo ankasa wa mɛsɛ wabusua panyin na so wa kyɛnkyɛnkyɛn sɛ wɔbɛyɛ wayi a na wakɔ so ayɛ wayi because abusua na mɛda no na yɛ abusua kɛseɛ nkɛ kwase otumfoɔ deɛ nkyerɛmu kakra na obi pɛ sɛ obi sa sɛ ɛyɛ abusua no nyinaa anaasɛ asona abusua no ankasa ɛna ɛwɔ kuro no nyinaa anaasɛ lumba abusua fie no ɛna woyɛ abusua lumba abusua fie no lumba yɛna na wɔwo yɛn ɛde ɛbɛ wiase no nkura bata ne ne nnua ne ne baabi yɛkɔ biara yɛ abusua ɛno na meda no mena ano efie fiafia baako biara mu meda abusua no nyinaa no enti yɛsɛ ɛyɛ ɛkoɔ na abusua lumba yɛ koɔ na ni
ɛna ne papa no mu nyinaa ɛjoin yɛ kai ɛma yɛ kama. Ezra 94.1. Yeah, apɔtwe a ɛkɔ so sɛ memeda nipa ma yie a ɛbɛyɛ yawudie o. ɛnyɛ yawudie nyankopɔn boa no sɛ esie no sɛ ɔkɔda a ɔda yie na na yɛkɔyɛ ɛyɛ da ɛsɛ nipa na ɔda hɔ no ɛsɛ esie no ɔkɔda yɛate sɛ binom kasa sɛdeɛ nkɔfoɔ nam ahyɛ nkɔm ɔso wɔnya baabi ntena wɔnya baabi wɔayɛ deɛ yɛnwu da nti sɛ saa na teɛ deɛ a na kyerɛ sɛ esie no na mmaa ɛyɛ na yere no nso no wɔn nso so wɔn atɔ wɔn kakra sɛ sɛ kuna yɛ anaasɛ wukunu wu a meyɛ bɛrima no nti mehu bi da bɛdɛ bɛyɛ ya wokunu wu no wɔda hɔ no yɛntumi nsie no ma wonya wo ho ntoma no obi pɛ bi atɔ a abusua obenya bi atɔ wɔ he pakyɛ deɛ a lumba ntoma no ɛno akɔ ɔmo de bi ba hɔ ɛnna mɛyɛ kyɛɛ wɔ ahemfie hɔ okay na ɔmo tɔn bi ɔmo tɔn bi ɛno no deɛ ɛno deɛ wobu sa anaasɛ wɔyɛ radio announcement deɛ wode to dwa ebiara yɛbɛti kan de no ato mpam bibi wɔ nkran hɔ anaa bibiara ba bɛyɛ Kumase yɛpɛ sɛ yɛsrɛ mpanyinfoɔ sɛ ɔmo bibia wɔ Kumase ma yɛ okay yɛsɛ kyɛ sɛ yɛawada anwummerɛ no ne yɛbɛstarte bibia wɔ Kumase a kɔsi vigil bi bɛkɔ so yɛbɔ mpa yɛbɛkɔ so vigil deɛ sɛ no kora kakra nenam mframam sɛ abo me asa nhyehyɛeɛ no ɛyɛ abɔ ntepua ɛyɛ mo ntekua sɛ yɛde nhyehyɛeɛ firi bɛɛbo so mmiɛnsa ɛne yɛaka no hei kadumasa metu hei mabrɛ ɛsɛ menkɔ adwuma menkɔ hwee ebinom nso so yɛ adwuma obi ankɔ adwuma nti yɛyɛ wei yɛgu so nti mo deɛ nsɛnkyerɛfoɔ ɛduru hɔ a ɛnna ne kyerɛ mu bɛte yɛn ka patɔ abusua ne fa bi ɛsan akɔ ɛde sɛ wopɛ sikamani a wopɛtumi de owura ato so sɛ mesɛnde ama abusua in a minute ne nsa bɛka deɛ a ɛna ɛno a ne tap send abusuafoɔ medin di Nana Akuma Pakyerewa 1 they recommended tap send ama mo and that's for aba o sɛ kɔfa baabi a na yɛ basa ɔmo rate nso yɛ ɔmo yɛ A1 nti obiara load tap send na ɔsɛ sika fa tap yɛbɔ hu de wo kyerɛ amansan yɛbɔ hu de wo kyerɛ Ghana for say yɛwɔ akwantu mu yɛde sika kɔfie nie me yɛn fɛnfa baabi a yɛbɛnu yɛn ho tap ɛdɛmu fiwa tap send in this street na tap deɛ no ana ɛkɔ tap deɛ ɛno ana yɛ nyinaa ɛyi piaw